Yasim Sompa mani jeni akati apana unu warada Sompa de asiti neimunu ema akati apa Ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo Biti samni eja susem jina Sompa de abama Sompa FM ema akati apa Sompa TV, Sompa TV, Pramo atu ebusia ya mamu nyina ha amamu akwaba ede moba Sompa 106.5 FM Accra ebredru so se ensama hodo ayaboaboa no se wiapram to brekase ebono yede ne nyina esomu de edi ehimo maimu ena fei amahodo so efriatan ye kasie mu ewo enkran dome Watermelon Street eho ena yebutuo saranso ena okwa santemantemu kropon kumasi emu a Sompa 93.1 FM womso efabia yiko 100.9 so ewo honomo a Adamfo pa radio ewo Paris France ewiei womso efabi ewo French ho ena Sompa 101.1 so efabi ewo Takwata defo kuram ewo Sompa 103.3 so techiman Sompa 106.1 womo efabi ewo honom sunyai eye 98.9 enkranza 90.7 doma 101.3 ya ni nyina eye Sompa FM Kingdom 106.1 ewo mankesi mfimfi mantemu a womo so eto apetia momanfo ewo mpotem ho nyina no womanya kase boni mu chefa decoder no so eye Sompa FM Kanesh Urban Radio ewiei womo so efabi enafe doma 100.7 FM na oba Facebook YouTube baby ya yedom live ewo ho Facebook no eye Sompa 106.5 FM Accra udru hono ma no wa like ye page na wa share na wa follow yen na de adwenkyere no ato ase e de amaye kama YouTube no in .com ehonso ya trotro ensem ni bia obetimi enya bi na wakenkan Sompa TV enonso yeda so live and clear awie Gasam super strong waterproof cement womo adaroma ene eti baby se wusi dan no a bomodin ase obepe Gasam womo cement ni bi eno ene betimi aboa time eba mission so eye 3 de adura etu malaria ase ene honam ya nyina awie ha special local food say program bi a wo ye no tononkra na odeduane wo ho na entimi enkoye kasa natural mineral water eno ena se yedidiwi a ensukrogyen ya yenom ama bibia etimi akoye wo mada wo ma awie nsem a yede nam no ne ebedi mu akote ne bi ene se tamale tempo no so yede mu nsem oba awie sada na wasanti mantam so airport about Kumasi wanu chrem se jahye bi ama ne homne so ewo so ama akwanhye bi asidie mu ade mu nsam na mawie yebek da so agina asante mantam nom na odum jadwumakuo no se wo mo launch operation one house one fire extinguisher ene ehia papa esanse Kumasi adwadefo wo mo kejetia Dubai se babia niama keka kono kejetia Dubai na nkasa enye safe se nipa be ko ho akwakodi dwuma Dom kubo wamo wamrashe bedwamu de sombo oba banyi esesha yade to amanfo a wamo kra cement ebe piemu wo man so no wamo ayi free emoso sanso ena dom kuma no de ato empenifo animu se enche wamo the private members bill bi e mei emrashe bedwafie ho se de be ya won betimi adandan ni nyina no efa emra e bata gold board wo mudwumadi ho yero kuja tabla kwa se de nanu mampeni ko kane you are General Assembly reparation no nya se bia opeska bi na ageo na mmom ya nim defo ya abrofo befu mo mo faaye no
safo yɛn nsa betumi aka na aboa ma ɔman no ani adane wasansam na mu ana Dr. Ecospio Gabra wono so akyerɛ mu sɛ amama yahodo atwe ho ahyia nyina no opani a wogie gyina mu ama yɛsa ka yɛnema ɛyɛ Orado na Trump yɛbɛkɔ atɔyɛ mantam no na ɔsoafo ya wɔhyɛ homasua ensɛm so de ato dwa sɛ wɔmo ekosi teacher training college foforo koraa ɛwɔ ezenlebo ya ɛno nso no emu amanebɔ ɛwɔ kasebo yi mu ɛne we project management institute Ghana and Central University ɛna wɔmo nso hyɛ asuafoɔ den sɛ akwampo na ɛdeda ho no wɔnom behunu bie Zero Edema Ghana National Petroleum Authority MPA ayo Ora Godwin Edrizi Tamakro was one in pennyphobi Edwansa Ashantiasia Apamo Ase Awadi ensemua Ebusia weni afoforo bi ye de obekwa manone abeto dwa se enipa beye aduoson ya womoye miners ewo South Sudan mine mu no womu nyina to nanam wonsie do ne yekoba ya sa nipa 70 etimi firi mu ya sa ne mu nsem ewo kasebo yi emu a awie yi akenkanfo Adwoa Asare enimidin mene triple man Ajapia Apam Dadaa Abena Badu Adepa Kofi afe yenyense no nkyere mu abusua yekɔ bope tamale tempo no so sabre no na watete kura atwam wo tamale watwam wo kentampo ya wo keka akɔ na we no wɔn mo kyese sawaba number 2 ɛna brada ya wo mo boss abena no trailer bi se free hin ne free hill ɛne sprinter bus ya na afa nipa free bopedi wo mo na nkana ni kyire kumase ɛna no wɔnan sa tempo no so na trailer yi so babia wo fira na ni kyire saa bia akoro na no wo betwi fa so a meka sɛ a nipa bɛ se dun kron de wo mo prepare atra enya asɛm a odun adwuma ku no ɛno a na ɛbɔ amane sɛ wo mo ankasa kora na ɛbɔ wo mo so a ma yɛde wo mo kɔ bope aban ya asabia na emu nan sesi kana na wo mo de bra esiye na wo mo nka eje kura nanso sa trailer na edi sa nyambra nsem no enya de a eginae enti we na station officer 2 Abubakar M Sharif wodi tuja no wache se nye odum jadwuma kokura na si mu ntem anka wo mo ebeti na nanom nso ye do no wo mbe dodo pa wo mo na eba mu a agya wo mo de nimudi a wo no mo wo no etimi esososo mu a ama enema etimi ekọ kama nanso we nyina no woka na wodi a kyerɛ sɛ akade ahodo a wo mo edidi dwuma sɛ enema no ebi keka ho a ebebo wo mpa ye ama de sɛ wo mutumi ɛso ano no wo mo etimi aso ano we nyina no wo sanso aboso no wa kyerɛ sɛ ohwe te sɛ ashama motorway Tama regional headquarters nom industrial fire stations ene water tanker edu baabi a yɛsɛ ija no tokura na wo mo fra ne ya kyerɛ na nsuo nim ebi nso yɛsɛ na ne battery nye no mo ne ho no ne nyina bi no ebe hia sɛ de be na wo mbetimi akɔ na wakɔ ede etia ija no ebio wasan so de to so ya Tama regional commander ACF02 Patrick Salanso ede babebo so no wo kyerɛ sɛ we nyina ekɔye no wo mo ede hwehwemu mapanso asa ahyehye so a wo mo hwese de efiri no ne ba bi efiri a saa twere nkyemi si ye bia no nso no wo mbetimi aso mu na fe wo mo twa ba hwe ano ade hye wo mo firim no abusua na ma wo mo ya akɔ na fe wo mo we prepare nso wo ma wo mo kafra ene apotie entem Abusia yefi mentifi do matamo ne afi ani kyeremu ewasante ematamo na arahosamo a eno no afi Kumase airport runabout eba ene se Pragia rider bi ya wo bi nim de esi ya pote wo ye na dwuma wan mu ya ne se kotogo tamu ono nko a na mom ansa no kotogo tamu ono
wade pragya no ebo ema mienu ana afa emema bia no omo enam ekwantempo no eso enam so amowura baako de esabi agi shimpo wanum kirem sa wanka bia wati na nanom esiedo ayakwaya rehosem yensem twani ba wa beidu ya wato nkrefra santemantam asom yen brane brano ene owura bia na ni sem atwetwe nkomo owura ewa sede ne nsem no okiremu no ene Abobo ya no Ragana Feli Blake ti ye no no tenchen no number man bi gina wa no afa ne car e de akobo krum ono so far no moto ne bo no ma ne hwe se mema mienu na bla e na oba ba de we pa no asimi ados no no na mi biduo ni sana enye ipa ne dos so far de hospital for ne hwe no ambulance abesiwa omgusu omo hwe omo but ambulance ne che nipa accident sintem person mo form na mo do mo hospital na mo bibi obi amo so ba police for ne evidence ansa na matimi ama matam omodo oma nipa ni gina kwa no ba na ono no Feli break no de one side no ko share gatem de one side no the way motor na simi adan na one side no ko share gatem na you omu ni nyina befu nipa no no gina no nti motor mi no ena na bobo na ono so na no ne ni tum nyina apa ya omde na ambulance Abusia asam no yara hosam papa sa wo hye yen awa Sompa TV no so afei Facebook no so a wo behu ya brani aya no black and white enti no wahu se pragya no na akwahye gata musa ni nyina mu no opani a yenua ba obedu ni di nkomoi owura Eric Awua a kire mu se aya sabia no ewo menhia one ambulance na befa aya yafo ni eprafo yi na de wo mususu se wafiri mu no na wode wonom ekoye na ni nyina mu no empanimfo akwaso atufo ese wo mu a wo mu atwi pragya abobo ya ene de kaka ho no aya brene bra no monfa mo ahyen no enkwa service na yankwa service no de wasi agrisi mu no yangrisi mu mo am break nka no yes Steph ni nyina mu kama enfa mamo na mudi si kwan so a mo so matumi aka ne yie na abom nkwa ho ban na afei adehye ho ban a ensem yensem twani ba wa beidu edesom yen Odumja adwumakuo no yenkrabata ye wo Boaman Fire Command Asante Mantemu womo apaw Operation One House One Fire Extinguisher eho entoma na ne nyina no kanhyehyɛ ahodo ya fire service for di gu akwemu ewo saa mansin mo said de beya wo mbetimi abo omanfo enkwa ho ban na District Fire Commander ADO1 Daniel Entwibu Asiakon wono ena ne ba wa beidu edi nkomo no wokire mu ese efie ahodo no bi wo hono mu ampepi ukọ hono na ebi eja atohwa uti usenka wei senke wom wo fire extinguisher ni bianka tententem wom betimi adumgya no ama bibie timi akonkan ena biaye bi wo honom so a extinguishers ni wom wo bi naso wom nim se de ye yusu no enti wom be ye nkyerɛkyerɛ ene se de ye be fix no se de ye be yusu no se wogya to ba bia na wo bi wo fie kwan a obefa so ede afa so a eno nso no ebetimi aboa amamo a mo wo efie ho nyina no abom ho ban ede afri atoye nkyɛm a etisei na ensɛm a ADO1 Daniel Entwibu Asiakon editu dwane bini ba fija kwa be nota no mo ye hu se any fire tender na anamajuma hakaya and vigilance ye hu se efie pio ho no mo a fire extinguisher ni ho na so ye hu se yan fire service no che se eja bia ni ho no mefra se aye kese eye ketwa na enyini a aba be kese so wo afidi kuma ye didum ja bi ho no mo a wetimi di aso ano ene na me ne memnante mabawa e kan eti ba mu hu se yempe bibi ene adwumakuo from say Global Net Foundation e kan bo mu a ya pay solutions ni bidi aba na de ye kakra ni se ye ntime anya ni free ohwe afija kwa be not if you are adults ni pa se ka se ma efie bia free extinguisher kwasem ni enye sika kuma enti ebe ni omukasa ye de omti ya de boy ni se okwa abontin se wankasa wokoto ana okwa fire consultants ko bi se okwa akoto ne bo na abenya no ho e wo so esne je Global Net Foundation e de ma afija kwa be not no ene ya wuti ye eye Boaman Fire Command no Fire Commander ya oda womo ano ADO1 Daniel Entwibu Asiakon enu achi afija kwabre North Mensi Krache onunyamfo Emmanuel Jackson Aguma wono so kire mu se wo hyenhye ya fire service for no womode banwa eyade se ebetimi aboa wo hyenhye ya fire service for no womode banwa eyade se ebetimi aboa pa no wono kura no edikan no wo makwa kodi nkomo se community ho one pese wo musisi de friend of fire post enti eno so mieme ya hodo bi won be ye bi ewo empotem ho na timi aboa
Mochie ba Efa Hospital near Minano, Naka Metumiato be it, Kametumiato be the same. Commander of said, so Pierre of Sadia flew in China, Comachakasika, no more for being mammy. And I said, what the boy said, 15,000. Meaning, say, I buy Yadama of tea, and then Royal to a 9,000, 10,000. And you can command the Metumiaka said 15,000, one from a man of top now, and then you do a more visit. You have a top Royal 10,000, 5,000 at the bottom. It takes one person to make a change, whether positive or negative. But in this case, we need a positive change. But we got our events, we will get answers. Fire command, Umutumadiano, Ayadia, so any Mefa Panya, we say so. Na Bobo, Apaso, Shoko, na Masho, say and Cherry, Anamene, Honorable Mubarak Mutaka, Syria Minister, Kasaya, Yaya process, I procure fire tenders. Yeah, I forgot about brain off, yeah, the Way a Fija Quabre North DC Onyanyamfo Emmanuel Jackson Aguma ena yetene nkano na dwumadie ya aboa man fire command for womo ye no womo ni dwumakuo bi a yato mudin Global Network Organization ena edisa adwuma na manager woda womo ano eye nanaba osei wono so ekire se ne wobetime dia so asene se womo de computer CB ebema aboa man fire command no na etimi aboa ma dwumadie no a womo edi no agine ye we be on one. Media out for man and boa man. Yeah, dear no, a team point say, Adwoa Asare down the shop price of Sassman. I'm out moving it, at me a pay. Since here, yeah, team was a boa. I would say, I'm buying a social media, a sharp bias, and so I'll become any Jumedia name of the man. It's a panel, a year from here, and you pay. And tonight, the foundation yet was your say, then so maybe a banner Yakutuno, the for Abama fire service for immediate every pay. Well, my fire station, I buy a chair, and you know, Amanda Mayaputi say, obeying a computer say, or the way a Juma internally, so we can have my data and information I want body, and some of your own deal, get me every pay, and I'm sure my foundation for ability computers at the my fire stations. Internally, no, maybe a multi officer say, I'm every pay. Nanaba Osei wono ene manager eda Global Network Organization ano ena yete se woni ya mani boni bawa beidu edi enkomoyi. We no Sompa TV ene FM strong kasebo ewiade pa ya gasem kutemu no ene na yeguso a yede ma ekirichiri ene abenche na santemamu a ene yeda so gina adesha wo mu yadwedifo na wo mu wo kejetia de fro se kejetia Dubai no on president Adwoa Asare ena wo kasa edekire ba abedi se won fanfa Sompa so na mpanimfo nti na we de mampani mahama wono a na kejetia Dubai wo ye ho adwuma won de aka ede akire se eniema bi koso wo kejetia Dubai ho a sabi enaye na mpanimfo ante wani ahweye won bekura de eni nkwanse wo mukura enti no wo bobo policy binu ma wo so ena wo kire se si akura no eho ni dwadie enema bi nkoye na wo kire mu sei. It was in full force protecting the market against any future disaster. That was when no trader whosoever could place anything anywhere to trade. No one could do anything of his or her own. But unfortunately, at the change of management from O&M to Kumasi City Market Management Team, everything has come to a standstill. Nothing is working currently in the market. There is no policy direction in the market. Every trader does whatever that he wants. Nobody is exerting his or her power in the market. One of the issues that is affecting the market currently is the external interference. One year president Edema Federation of Kumasi Traders. Nana akwasi prempe nana prempe wi en wo chese de wo kan nyina no wasraban ene mpanimfo so wo mfa won nasi fo montem se de be on betumi atwa aba ahwe sa ha ona no. Interference comes in different forms. From reconsider that decision of management on a particular issue to allow my niece, my nephew, my son, my daughter, etc. a space to trade in the market. When in real sense, the available trading spaces as per the original market layout is
overstretched to its worst points. Some of the interference has gone as far as these are our own people. Kindly allow them to trade on the Aye, we KHA Dubai Asamna. Nana Kwasi Prempe, President Edema Federation of Kumasi Traders. What a two bar bedu enim. So we dear Piana and Konasna. Na Sompa TV ne FM ni nyina amfa. Na fe man penente. De obey yeno. How I wa ho eno na wa bossui. Abusia yatso samono aso awansam foforo mu na yemremo awamrahye ebedwam. Edom kuma wanom ewo ho wamo na ekasai. Efa wamo eduwamu juma ewo Trade and Industry Committee no eso. Opani waya ranking member baako wodom kuma no afem. Eyo no nyafo Michael Ochibefi upiemu ewo New Jabin South wa. Wone ni pani a wasi wamo anemo ewo mrahye bedwam se mrahye bedwani. Pani akasa ewo abra wone Ghana Employers Association. Eshia ye na wamo kita ahudi a wamo di ye kase pa efa. Ebra na Nana Dadaa kwa ekufu ado Ghana Mampani Dada His Excellency. Nuati adwaso ya wone ni mpanimfo hwa ye se wamo amoya cement wo manyi no wamo boka amafo sade ana wanum akrakra cement efra ma hodo so abepiem wo manyi na ya ni akasa ya de no a wamo ye no ahaya wamo tua etobete etetire nkutele edemo aman no enso mo oban no etiminya sika ni bibu eho bra no wamo de ni ento na wamo hwehwe mu akohu se bi wakra inferior goods and asa materials eniema wamo de ya cement no enhyeda enya ne ma papa bi asa enti no wamo de tabro ato so se emu obi ankra cement emepiemu ewo mayimu yani ankasa yankra ya de anas yani ankasa no yanya ya de onyenyafo ochiriba afi say cement industry bi ana no ede SOL cement eno kura no Ghana Mampani Dada na Dadaa kwakufado watumu afi Empire cement ya no so kura tumu ni nyina na foreigners ena afi wamo de tabo ato so se emu obi ankra foreign cement bi amepiemu wo mayimu wamo se na wamo da so de ya bra Openi a wanu ati so sesei His Excellency Yera John Dramani Mahama ne NDC aban ba yape ana sa tabo no wo mu wai free ho ema sesei foreign cement ni nyina esan so ba afa wo mu ayetotototo wanum companies ni mu no ya san so de tumi ama wo mu a wo mu bie wei wo mu kyerem sa for hwe na kyese wo mu a wo mu ankasa ya cement wo man yi mu no ye mpese wo benya sika na ase dai na wo mu a mu ya cement na kuro anu ano no ye fa ne mapanye no na Ghana de hye ye ato no kuro na da che betumi ama ya dan adwudwure agum no eno kura ne yasan so eboa amoamo adwuma no akoso ononyamfo ochiriba fi ene Sompa kase ekasa ne nsamani. Government is doing a lot. We are checking the Chinese. You know, we closed down cement. You remember that when they were. No, you mean when we were in office? Yes, clarify. Now you are in opposition. Clarify. When we were in government, we closed down cement. We closed down Empire Cement. These companies came back when NDC got back to power. So it means that we were trying to support you so that they will not spoil the system, create problems for the system. But NDC has come now to open the space again. When we brought restrictions, we intentionally restricted the importation of cement and even establishment of cement companies in Ghana. But now they've opened the same again for companies to come into. Openi akasa yei eye ranking member wamu a wanom ehwe adwadie ani fidi nwuma ho sam so ewo mayim no atena ya wamu amrahye bedwam wamu committee no wa ranking member ononyamfo Michael Ochibefi New Jabin South MP ena wakasa yei ewa bra Ghana Employers Association wonu hyiaye ena de sansemi to dwase aban eyi sa tabo no afri hɔ no asesei no foreign cement ni nyina san be o mayimu wamu abututu mu na Dadaa kwakufado na ban so no so ya se bia ma wamu epeni function ye said ye beya o mayi niam betumi akonkan Abusua yeda so ejina dom kuma no afa na womo aboamane se enche womo ebe file private members bill bi ewo mai emrase bedwamu a ne nyina ne se womu tuwa na mo se de beya Ghana Gold Board emra 2025 wa ebata ho ekyerɛkyerɛ ekwan ya Gold Board fo womu si eni womu dwan won pese womo yensa kyerɛ ewo saa Gold Board Act no emu na ne enti a womu tu saa na mo no ye se de beya eka Gold Board fo ebo no wombetimi egya eka ne bo set na nsemu ntem ye bo mawane se $240 million bi ene losses a
bosome mako enkron ewo afi 2025 mu no gold for reserves program aban no buy no gold board for so wo mo boka $214 million na dom kuma no atnaye anasa committee ya wo mo na hye economy any development eso ranking member odano yewura koju opon kroma ofose ayirebi emra se bedwani na wode ato just sa private members bill na one person wo mo file no said ye beya sika bia anya bi kura Bank of Ghana for ebejai de ama gold board for so wo mo fa enkoto gold no wo mo nya ne ntie se $10 million bia no gold board for bo ho ka 15%. Enti sansisie ni nyina no wo ba hunu sese bekoso atoa so de a ene ese ne dodoɔ no amu a Bank of Ghana fo eyi ede ma wo no ne dodoɔ no na eka no wo mo bɔ enti no wo mo file sankrata ese de be ya wo mbetimi ayi sa ne ma wo nyina afiri ho wabra wo di ne nkomo no sei ene wo kan no. The minority offered a lot of suggestions that, listen, this program, we started it, we know the loopholes, we know the gaps. For example, don't mix the role of the regulator with the role of the trader. Because if you do, you may end up funding regulatory functions in ways that you shouldn't. We also offered various suggestions, including the definition of what they called hoarding, part of which affects jewelers. Some of those bits of advice were listened to, but in the end, a good chunk of it was literally all thrown away. And that is how come you are left with this one. So now the government is having to, as part of regulatory functions, pay a bonus to the gold dealers so that they don't smuggle the gold. But if you're going to have to pay a bonus to discourage people from smuggling, you're going to lose money. And that's how come, as Leader was mentioning, the government is now admitting that for every $10 million that the Bank of Ghana releases to Gold Board to go and buy gold for them, 15% of it doesn't come back. It goes into all sorts of charges, handling charges, assaying charges, bonus and other things. Onimonyanfo koju opon kroma ranking member development and economic committee ye wo mei emrase bedwafi wono kro ya ene ofuase ayirebi mrase bedwani abusia ye trodu mienu kase no so na ye ko wosoafo a wo hwe amano ne ho nsem so no tomra se bedwani ye ro kuja twabro kwa na bobo ano ne ye wure se woni mampani ne ko UN General Assembly no wo maba na wo bedure wo hyanse ntrofo ne wo makasa said na no mampani boss wo UN General Assembly ho echese abrofo be fa ye na namo ekintina wa wo mo ekokọ kire se esi bo time kire niema na edi mpuntu abre wo mu nyina wo de akekire ho yie no efiri ye na na no penso yesika okọ no timba ene ne ka ho de kura ye na ye nka sansemi a wo bo so ho no ewie wo moto so aba na no ne binu masase ebu nkunta se ene esika de be bre ye de ahwa ye ntimi ne be chen de abrofo ni ja osaje fokra na yewroku yeto abroko ase sabio se uhu obi atofo na ma akonkokodo ya moa na de ntia wo kasa ne se we no nya sika bi afisika bi ayense beka na mom anintina yede wo mo firi ha koe wo masefo a wo mo nso abobew ne wo mo wo man no no te se hom kami na nka bi no mo nso abade wonim de aba beboa ama man no akonanim na mom enya sika yeyi ede ahye yense monko. As leaders, we are not interested in direct payments to us. This is not a profit-making venture, but there is a need for financial compensation to support courses, empowerment programs, skills training, capital for entrepreneurs, and all of that, even psychosocial support. I would encourage you to read the CARICOM 10-point plan, which addresses some of these things. Research has even demonstrated that some of the disease burdens which Africans carry trace their roots from how Africans were treated in those ships, in those dungeons, in the forts and castles. Eno maya mano neswafo yewra okuja tablokwa womko UN General Assembly ba ya wo shi ansantrofo de wode to ye asomse ye meka emfanto adehye no nso asom bi no. Abusia wasansan semina mono ana krakse ye damanimu Dr. Ecospio Gabra wono so akasa achre ensemu wono mu chemu se we Ghana's presidential envoy for reparations into wono so adwumadie eno no na Dr. Ecospio Gabra say opani a wono obetumi aboa Ghana pa afei abibremu amanwa
wanom ebefa ya na nanom ekwankwaso mu ewie ye esesa o menye japade se tienie echim ni bedemu kufu ekopie mu wo mamai mu no empanifo wo mo edi wo mo kui wo mo mamu a wo mo ebetumi aboa ya me yesaka enyema eye owura Donald Trump US o mampani eno no na Orask Piogabra etrense mu no wasa nanu ya wanom ekohia ya Ghana mampani ewrotu mu no ama be se miensa bi ho no mo vote against ese de ade na ye de aye kawie wo befa kwa ya che emfa hini kosinki ye ntwakire na so no hwehwemu a wanom a wo mo nyina aye se wi konko pa na chese wo mo gitum wo mo fo so ese yensa ebeka ya japade ene ye niam abrofi ena kwambone so ebechi ya nananom kwankwaso mu efa ka ho no ama be se 123 enumu ena wanom kire mu sei wohwemu ama be miensa ya wanom nyina aye se wanom enyi ntumo wanom entiase no wachechemu sedie wamo enyina adwen kɔ bankrom na bibia ekoyie betumi aboa Dr. Echols Piogabra. I have argued elsewhere that even though when we talk about reparations, and Donald Trump may not think reparations has anything to do with him, or that it is Africans asking for reparations, he himself, is, in my view, is a champion for reparations. You know that Donald Trump has been arguing with his European counterparts. They don't contribute to NATO, as America has had to do. But when it came to the recent tariff wars that Donald Trump, in his second round of presidency, imposed, what did he claim he was doing in the tariffs? Protecting America's trade interests. He felt that the Chinese and the even Africans taking advantage of whatever U.S. trade weaknesses are. So the tariffs for you, Donald Trump, are a form of reparations. Openia wakasa yeyi aye Dr. Echols Piogabra wano ena wanu chiremu se waye presidential envoy for reparations. Na chose wano na ebo aban no ama wamani swadi hu wamudi ese wamani so ese abrofo no befa ye nkwaso mu efa ye japade no wamudi niema pegu akwamu se bibremu amanye aye nso ye hu ekomu no yensa beka niema anu achensemu e de akyere yen Abusua mienkai wo se Sompa 106.5 FM Accra nie kosoa ene yen entina sabre ya kopem se donko ebebo apam ana dumienu bebo apam sima aduonum ansa ne yebesore kase bono sunti dodo no a ene wa akire Sompa TV nso yeda so live and clear wo ensamfofro emuno oman soafo ya wo hye ehumasua ensam so ononyamfo Haruna Idrisu abamane se enche wo mo eba besi teacher training college fofro kra ewo ezenlebo ya sa kuroyi ewo jomoro mansinu emum ewo atoye mantemu na nyame yadomo a afimpi no eni aduonu enso 2027 ena womo ebehye saa construction no ase na wose we nyina kanhyehyɛ ahodo ya aban no edigu akwam sɛde ebeya infrastructure wo homasua mu no wo betimi apagya mu na afenso ehumasua wo matretre mu amana ko baabia bi na wo bia etimi enya so echefa na wose we no womo ehwɛ animu ese wo betimi enya resources niam akande ahodo se yesika ya wo betimi ede aboa na project ne etimi akonka wo nam get fund so ene baba yesansehye na Ghana National Gas Company fonso wo ma hyase ne wo mu edi nkomo se de be ya wo betimi de wo ntoma ebeba bebo wo de ya no ene emoa no kura kuma bi kura kakra bi ensua na etimi aboa ma sa ni suade hunu etimi akonkan wa bra olunyamfo Haruna Idrisu ede ne nsem etu dwan sei en wo kan no. I'm happy to note that government has taken a decision to establish a college of education at Azinlibo, Jomro, in the Western region. This morning I met with the Chief Executive of Ghana Gas to discuss how government can partner with Ghana Gas in the exercise and pursuant to the mandate of Ghana Gas to support the community in the catchment area of its operation. And in consultations with the Director General of GTEC and our Secretariat responsible for tertiary education, government has taken a policy decision to establish a new teacher training college in Azinlibo, Jomo in the Western region. Work on it will commence somewhere in 2027, subject to the availability of resources. Wey ayo man soafo ya wo hye ehumasua ensam so onunyamfo Haruna Idrisu ehumasua na yewuram ewo atwaya fa ho na eno nso jomro ne yeko adu achefo wo mo ade asem bia ba beto so chese
wɔn mo hunu sɛ mpanimfo adwendwene sɛ dwomro wɔn mo kosi college of education nanso wɔn no ayɛ wɔn mo sensensen bi sɛ enche college of education no koraa no edu sɛ wɔn mo fa nipa ɛnyɛ wɔn mo efiri mmea bi koraa na bɛkɔ akɔhyɛ mu kakra na nka ho na nkasa no wɔn mo ɛbɛkɔ akɔgye ntete kumaa bi ansa na akɔwie watiko enti wɔn nyinaa chi na wɔn ka sɛ ɛba sa yɛ misplaced priority kyɛ sɛ wɔn mo hu bɔtɔ ano amfa koraa wanhyɛ ɛnyɛ sɛ bi a wɔn mo tia sɛ ntete bia no ɛbɛkɔ mpɔtam hɔ nanso wɔn mo nhwɛ mu a wɔn ayɔ efiri 2022 ton ɛde bra ɛna ɛno wɔn mo ɛbɔ so ya awiabre yɛn so yɛbɔ so bie na yɛde ma sompa yɛtiefo Openi a waka say CEO ya wano wada Ghana National Petroleum Authority MPA Owura Godwin Eduzi Tamakru wakasa kyerɛ mu sɛ wane na hye ye no anasa ne wafese no wo mo ne mpanimfo a wo mo edi 24-hour economy authority no ehu dwuma no wo mo ne wo mo assign entiase apam bia broni ebeka memorandum of understanding MOU na mpanimfo se die ntia wonom aya ne sa no ana wo mo de wo mo nsa ahye sa entiase apam ase ene se ebeboa boost productivity ya mekyerɛ mu na kyerɛ se ema MP adwuma ko no wo mo so adwuma wo mo eye no wo mo akache no ebeboa ama wo mo adwuma no akoso se fango na wo mo ye ho adwuma ebetumi akoyi ye benya ne nduduro mu na etumi aboa afei ebeboa ama adehia wo mu nya adwuma nyenso bebre na enya bi ede aye na ne nsɛm nkyerɛ mu no ana wakyerɛ mu ebio sɛ sɛdeɛ wɔn mo hwɛ 24-hour economy no ebetumi aboa MP adwuma koninti ɛna wɔn mo ede wɔn nsa ahyɛ ntiase apamasi wɔsi bibia ɛkɔ awieye pɛ wɔn ebɛhwɛ mu sɛ bɛsɛ wɔ ha mu nkyekyɛmu abupɛn no bɛsɛ edu ana wɔn mo hwɛ mu sɛ from downstream petroleum no betimi apagya mu ama no etumi abaye bro wakasa no Sompa kase yɛtwe bi adopting a 24-hour economy in the petroleum downstream would one improve the availability and accessibility of petroleum products nationwide, enhance efficiency, reliability in the supply and distribution chain, create thousands of direct and indirect employment opportunities, and boost economic revenue, government revenue, and stimulate economic growth. Openi wakasa yeye ISC woneche so openi kwanchefo a wono wochia Ghana National Petroleum Authority MPA adwumekro no Owura Godwin Eduzi Tamakru wono ene kasai Ebusuya yetoa ensem no eso na okwatwuma mponua abato mpeso so apanyina wode ano senkita hodie bofotene ema osun kokroko NPP amanyoko no eye Albert K Esiedu na wode ato aban nim senke beya wo mo ensansa kire wo mugina yesie no mo kakra se fango bo no ye betutum nyame ya adom a efiede ya eda yanimi sanse se yetoto to fango bo no emu a enye den ya ensunsuaso no de Ghana fo ya wo mo efro asen wo mo na ekwa akodan so na se fuo no yenya tumu nti de wo kan ekura na ba wo se senkyiremu bi betimi akoso na aban no ebesa akonkonwasi a na wahwe aka ho asem anke betimi aboapo wo se na nsem ntem wo hwe kokko akuafo e wo man mu ye betiti kokko obuo yi eso wo mkro mu hu ba bi a wo mutimfa na ebi a yesen ba beto asentuade ebuo mu asanse fango no yeto so a transport fares no eno nso ebekosoro nti aban enhwe na wonye bibi emfamfa ho one yama ne boni ba wa bedu ena ekasai NDC aban adoma hama da no die oni Ghana fo ni yie kura koko a wati so wa wo si ntua ene so yeda sore ya wo si petro first April echo oba betum isi Ghana fo kura ni wura do tie na opese yenye me eke yesu die me se wa ka kire se uye dwonfunu a nsuo sikan wa sa ka kire se politics entro kakra no kura kakra eno enenne wada na didi a kire Ghana fo a isi petro oba betum na ye wura akufo ado a COVID-19 eba ye no na Ghana fo yenye adwuma yenye hwe no na ensuo ka electricity ka nyina no wotete so ma ya na adwuma fo twa won ka no Ukraine and Russia ntokwa so ba ya wo say over 7,000 kilometers away entity ni susanso bia o mine so na Israel US and Iran ntokwa ya over 9,200 kilometers away susanso be na ti say dia abaye so a enne wo say oba beto petrol ye wura jo mahama yesraw san bia bia na ti say dia ye hunu ye ho anokora Wei
ɛyɛ Atwimamponua NPP Communications Officer Ora Albert K. Esiedu. Na we a Project Management Institute Womune Central University Ghana ena aka womotama pama no woma kontiase apamu sade be na asuafo no wono munwie na enwuma na apono kora biebie dia to ho ama ondada ndi sade wombesi ahunu no ede afa no ehon na womhye da kwapa saa apama womokoe no ehon ntama na no na Project Management Institute Engineer Abeta Amankwa wo kyerɛkyerɛ die ntia wo mo ka won ho abom ne mfaso ɛwɔ so ɛde ma asuafo no my Ghana yɛbotaeɛ ne sɛ yɛbɛboa ama Ghana ɛnya project management professionals anaasɛ ɔmo yɛ projects ɛho adwuma no ɛbebree nyɛ sɛ ɔmo yɛ ne kɛkɛ na ɔmo yɛ ɔmo a yɛatete ɔmo ɛno nti sɛ ɔmo kɔ project ho a ɔmo yɛ ne yie ɛmba sɛ yɛbɛyɛ project no na yɛbɛduru mmere bi na yɛbɛka ɛsiane sɛ sika no ansɔ anaasɛ time ɛsɛ sɛ yɛwie no ɛnso yɛ na project no ɛbɛyɛ basa nti yɛbotaeɛ ne sɛ yɛbɛboa ama project management akɔnkan ɛwɔ Ghana. Ɛno ɛyɛ engineer Abeta Amankwa wono ɛna wɔ Public Management Institute ho. Na mmom deɛ wɔda Department of Management and Public Administration ɛwɔ Central University. Ɛne Dr. Ruby Abola wono nso de ne deɛ ka ho. We had the opportunity to interact with other professional bodies, project management professional bodies. But management finally agreed on the Project Management Institute Ghana chapter because it's a global professional body. And Project Management Institute Global sets the standards for project management. So if you are aligned with the global body, it is more prestigious, you learn more, you get the first hand of information on project management, new development, new softwares, new ideas. Wano Central University ene odine juma Dr. Robbie Melody ene no ote standard no ya sate ya de no wakase no so gase muntira sade wasi aso asene na wabone denden sa no awie ya de no ana eka ho na nsu a ya de fra no kasa natural mineral water okutaye mu dendenden ena wiabre kase no eduru wakwan mu na mmom ye didi a na hajia special local foods aduane ne yankwa gu hu de abomu da so ni nyina wono ena eye na wuntumi ni a ene ohia time heba Mr. Dr. Tafri Jedru no TIME wo madam nti ye na ye hu tia wa ye ba de aka akiri no ye de beba Hedebo how krenia ebo wa hweme wolwi busumi bia na nsu afro na hu nyina awrewre we ka ho a busumi mienu amepenti me hu nya menye me ho kra biom ebo kofi pa na se wontimi mfa painting kunti anzi o hwe ohaw no ewo dan no mu ankasa o inti we de man den edan pose me wi o simple kra Gasem super strong waterproof cement omo cement for fra wa ye no abefo kwan so a ebo edan ho ban free nsu ho ban bo eni se we de repairs nko o da bi ominia eno ne ma ne dance no hwe obetumi dia sowosi ansu anonom no ma wo penti kra na e wawai ano ana obetumi nsu die sidan sa obetumi dia foundation block work plastering chese cement ba ko a utumi di sidan na samma banbo mapano no wow Gasem super strong waterproof cement ba ko ye di sidan na sam bohun ban sinu ye preko Gasem the nation builder. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden ena so biem time heba me hye ya me kan se yi ba akun ani wayi mi ensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofani nyina time heba me hya me kasa me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum oto a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo
fo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab amiye hu se wo atudie malaria yi bi ansa se o peta meba misha enu dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu wona ko junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atu Defense Clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abaso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st Clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de kɔ ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni faso wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so ɛho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 na 21st Clinic still wo mu ye sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service. I was Sompa TV, Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Abesaki Kwampo. Onyakupondi for Wastrano Eweye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyakupo Yahon what yepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us some First Service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro Yankupon Casa Chenemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And Mason First Service in Trawo Home Hoda. A Yadrada Kusi if Yadanopa. Anopano Nunkusi Anopanos. Fawudanina Sheradens. Na erade beye. Sompa TV Emma Aketiapa. Ebusia yada se emaketi pa ya transamono eso ewonsam fofromo ede amao na yeramo awobono emantamu na National Health Insurance Authority NHIA wanu adwumaku eno no ewa enomo 2025 mo said ye apomodinsi achi aba National Health Insurance no na afei wanu mu awomudi womudwuma ewo Health Insurance Authority akachi ni nyina no womo ebo womo homoden esusu ye ehu se womo bo adwuma anase aso womo ate aba fam na dwumadie ni nyina ase no yensem training nana agyeman opambo ekopi ase bi na owura Isaac Amponsa bedodi atodwache mu se infinhia besem yensani a wanom edi womo susudua esi so no womo hu se womo bo womo homaden beso hamu ngichemu no ebupan bese aduwotwe 80% na 2025 nkoa de womo nim de ebete bayira ahomam ama bayira ntimi ama akese a eso etimite ye ba hamu ngichemu ebupan no eduoso emieno 72% na opani ese ono de wobegie di pasa aban esesan ye ba ye nti ene niema bi aban ba wakasa mu ntwen so kakra ya wamudi niema gugu akwan mu nti ena ebia ema wanum 80% no eso etumi ete ye ebedu 72% na enkyere se ebia wamo anyere wanum ho ammo adwuma owura Isaac Amponsa bedu ni nsamni ye hwe in performance for the past 3 years effort na it may achieve universal health coverage say 80% and above. Now last year, which is 2025, your performance no your typical from kakra ebenya 72%. Na ni nyina mu no ye nim say transition and in romance society about society
man human and concern open administration so well since I yana ipa person to na study human 72% na a new director was starting from 72% they say A+. Said this year 2026 the Benya na staff almost Owura Isaac Amponsa Badu amane samno anso hwa wakoso adeto yensem trani anim na agimai opambo echiremu se aban no ehyehyeye bia wode eba ye no eye free primary healthcare initiative no eno so boa ama wo madwuma wanum di no afa ho no etumi agina yipa man can afford say intimi achieve universal health coverage and abono man say intimi achieve universal health coverage. His Excellency the President of the Republic, His Excellency John Dramani Mahama, any able minister, health minister, Minta Akando, Honorable Minta Akando, any CEO for National Health Insurance Authority, Dr. Victor Asare Bampu, any Apam Dadaa Abena Badu, President Mahama Ekwa Prono, Okase Obama healthcare at the lowest level, are you free? Are you free? Into the policy be by a friend of free primary healthcare. Hospitals are Yakumu Okojaya Saya Chichemu 3 tier. Your tier 1, tier 2, tier 3. Tier 1 no the base, chief compound, health centers and other low level health facilities. And no, and His Excellency John Dramani Mahama implemented the free primary healthcare policy. Openia yatsi ninkan eye Owura Isaac Amponsa Badu wupiemo ewo bono emantamu a wane ne pani kase a wotria National Health Insurance Authority NHIA adwumako no ano wafa ho ena wanom enhyehyɛ ya wamudi gu akwam 2025 wamo ya wamo end of year meeting no wamo de sansem nyina etudwa nana achiman opambo yensem training edesomien Ebusia yekowie kasie no nyina ewo amanone South Sudan mainimu ena yeko na arehosemu efiri ho ba ne se enipa aduoson enan 74 ya wo nyina eye mine workers efum agudie hu adwuma no wo moye no enipa bonefo bia kobon mu tuo akunsa nipa 74 ni nyina ewo atoye afam honom ewo wo mo ankasa wo mu kropon Juba emu na ase ewuo no asem no eba ye no empenimfo ahodo bi ehyehyehye aban emu ene opposition fo no se ye aban mu nkrofo bi na akoye saade no ena aban mu nkrofo no bi nso se eye opposition eku ahodo a ewo man ni mu ena aye saade nti akwakoye blame game na wo mu echire mu se bia ya sare ho semisi ye kora no eye bia ye bia empempi no asrafo ene bo ho ban enti eye wo mo wa pi se nipa yi etimi koto share mine workers ne so ema nipa 74 no eto na monsiedo na uko South Sudan hono mo a wo mu kire mu se ye wo ekuo bi e from People's Liberation Movement in opposition yes ekuo ni kwa first vice president Rick Maka yes ya suspending no na enipa bi pese wo mo kire se wono na tachi nso wo mo se enye nokore se wono na tai sa ade na chi a wono kora ba bonten abekasa etia se adenti na sese enipa bonefo bi ekoto hye sa nkrofo so eje wo mo nkwa efro mu se wa bra sa nkrofo nyina no wo mo ewo abusua enti Paulino Lukudu Obede wono na ye acting governor ewo Central Equatorial State honom wode atoja se saade ya asie wo mo ne aban no eka bom enyade a wo mbejai amana akokwa enti wo ma hyase ye nhwehwemu ewo asem no se de be ya wo mo a wo mo di se nyamra nsem no nyina no ye betimi ehunu wo mo na emra no eni wo mo edi enti arahosem a efree South Sudan eba ena yedani achire ede amamu eno so ne yegina ensem ahodo a ye boabo no se premto brekase bo ewo Sompa 106.5 FM Accra na ebi ekofa ya affiliate ahodo Sompa Kumase Sompa Techiman Sompa Enkranza Doma na fei doma 100.7 FM wo so efa bi ne abusia yede ne nyina esi hanom ede amam Kanesh Urban Radio ene ya affiliate ahodo ne nyina Facebook YouTube babia ye stream live honom ema wo so utimi ehunu de ekoso na ensema ahodo a yede bae na de dimu akoten ne bi ene se Omen so afọ ya ohye humasua ensam so no nyafo Haruna Idrisu de atodwa se womo ebesi teacher training college ewo Ezenlebo ya eno no ewo Jomro Mansi mu wato e mantem nyame ya doma 2027 ena sa project yi ebe hyase enkwanhia bi si
ewo bope tamale tempo nso ma nipa nan kurati nananom won so du mu be se du nkono wo mo bope aban ya asabia adokotafo gina won so na odumje adwumakuo ene sadom no se ehwemu bia ka ekire no wo mo ntena so wombekọ so adomo so kwa kosi ase sada na dom kuma wan mu amra sebedwamo wo mo ewo eya afa wo mo Esha Trade and Industry eya committee no eso no ranking member Orua Michael ochiba fiashe mu se ebra na dan kwakufa do aban ewo so no cement companies bi wo man mu eya foreigners dia yatumu afa wo mo de taboa eto si ye krakra amanfo cement emepie mu wo man so ni nyina no aban we eyi afiri ho no mu a si yanhwe ye a ebe ha dwen sada na Orua Eco Spio Gabra wono so achi mu se ye kwakwaji ye niema afiri broni kokko enchen ebra wo mefa ye nananom kwankwaso mu no opani obetumi aboa yen eyo Owura Donald Trump ye no so yedi mu nsam eso mu saran so na ote se odumja adwumakuo no se wo mo apaw operation one house one fire extinguisher ho entoma ewo afigya kwabre north mensini mu a eba beboa ama atorenche mampepi ogyahyehe edeba no wo mayi ede afiri wa fei ye do ko mai emrase bedwuma donkuma no ede atodwa se wo be file private members bill bi a ebetimi aboa na Ghana Gold Board Act 2025 no wo metimi aye ensachrae wo na ebi eka ho ye do ko South Sudan ye no so mine workers beye aduoson enan enipa bonifo bi akosane tuo ede agu wo so wo nyina ato nanom ewo ensie do ya affiliate ahodoro nyina fa bi Sompa TV nso wo mo fa bi awie ye ba bia wo hye bi ya wonya ensem ni bi ehye ye da wo nyina ase ene ye sponsors ye no mo ye bekenkan ensem no ede maamo Adwoa Asare enemidin mene triple A mine ejapia Apam Dadaa Abena Abena Badu Adepa Kofi